ahwefo nyina achi nso bio na ye makwaba e abane dwumadi so ha ye fie TV sene yi na yeni mu no Okwapi abakwase mamamre ne amane bia eye ayira kakrenti na ofie TV yabase kakra yesu betumi ayede aboa apagya Okwapi no yere interview wi se eye wakonna yesre ubaso a na wa share ato wo na ofoforo nso etumi anya bi ahwe efe nso ifi ha yede beko YouTube na yakoto nti obi biara wanya akonya anka ye ho ebra ye live interview no obetumi akọ YouTube na ono so Jumedi na enura na mpanyin hihye ese ewo se yetumi di jumedi no etumi hihye so na enam niama ba ko mi nti no entumi amba so oba de ada roma ene yehia sei na che se jumedi no ekika ko ni pompon so ane ene eye yawda se na yinya yini mu no Awukugua na ne ya bepie afi afahye eye Awukugua okun afahye hu nkita wodi na ye ni mpanyin babedi mi adwumadi babedi hu chiame medin ara ne nana aye obo memransi kisicheni sa afi nso wo mpanyin ewo me nchen emze Awukugua aduana Abusuapanyin eye Abusuapanyin Okofrobo yawo Amponsah ene nana Twafohene ni din ene nana Asiedu Kwabi out so apie atitiri na ne me no won babedi dwumadi me ka mo so se egusua egusu di dwumadi no se asembi chi wadwen ana mpanyin eka bibi na wo asembi se bia na wo bomodin se comment section no wo be kire wo bibi biara echi wadwen no na me shebo se mekan na me dia kire mpanyin na anu ibi wo ho a wo dia mo men se ebre no medikan I introduce ana meda metiti wa ne woni me ne babedi dwumai adi a kire wo minsa nifa su ye Abusuapanyin mesere se ele anka wankasa ubudin a ne wo ibra na fi yako edino Okofrobo ya Amponsah ajo mesere na aya na aduana Abusuapanyin Awukugua meja bajo ina penye so kurura Awukugua ene ni Twafohene ene ni nana Asiedu Kwabi amto so ebi kebeko nedumadi no so na wa kan Twafohene mesere se mritie bi ubutuma chain wa kan se obi Twafohene a sa se ni obi abisa yenya wodi esre dwumadi ben na Twafohene eduma se oye na se wa kan se obi Twafohene ko ne hina bilasi wakasi obi Twafohene a teteno nanka ye adwuma nanka ye den pa twafo tetina na ntokwa wokon ye bia ye Awukugua ha betima atwro lete akoma ebrufusi yene mo ba ko sebe yene mo wako ye pese bia ye nti wo masase e de kan ye don bo me receive letter no wose one year wako nti wo so nso ye den wo sisi wo mu nti no as Twafohene no me na mitwasa okoni nyina ye kwakoko no me na midi ani se sebe wo kumi a wo me echi nyina da wo nyina me do nyina wo nyina so wo nyina wo bi nti Twafohene ya ka Twafohene bi a okko makuro no okko na odi kan mitwasa ndi wachi mo fa ha nura sabre na chi do so bom chi do bo kro chi do se brufo mfa baabi embe bura Awukugua ha nti se me ka Twafohene a na me di wa ko se you una odi okon ani enya no ko na to so abien se kurura
ekura twafo ye bisi tete no ana wosi kurura no ma wosi wo amane na mamra kwanso same kamane na mamra kwanso a wa wonu kurura okura ye gya no kwan ese gya no kwan amane ene amamra kwanso esa na yede nti wo twafo no wo na osuma wo frɛ wadu adum hyɛ wo ase wo frɛ adum asem kɛse na abeyo nti twa ho na amana na amamre bi a wɔsɛ twafo me saka na me di gura bɛn mu ne di jakuru akwan no ɛsɛ me instruct adum hene na odi sɛ adwuma bi sɛ yɛ den ma adum hene na wotumi a na me bi ɛde me ho gyiw sɛ adum hene boguram na sɛ ne onya akrante adowa bi de bantam de ani na na mumsunya baba maswati na me akasa mabra wuro ohini ena se na okay nu di bia na ehu na nu se enim ne sanso ya ti twafo ma enne na what no sa ntino me ko ba mu no me kwa koto ba mu ho ba bi bisam se de na me de bae tina kwa pe no akwa me de ba mu asam nya wo mu du e wo ba mu na ne kwa no de cha kurura no kwa kontinu se kurura e ko kura twafo na ma adwuma no ayede na ye ne bresam me de ba mu ene adum na ne bresam ba na sisi ya sebe Kristo sun abantino ama ye adwuma no nyama asesa kakra na so yesi kan no awumpa ne ne kontombe let's make sure we do oye basa na wo problem na wo sasa ba kwa na dia wa nyama kwa ma so ne na ye that's your thing who say okay him say was yes that samba na you ti twafo ankasa ho so na you ahwefo ne yesu bibi kakra na ensiye da foforo ye behwe na ya beji bibi kakra fi na nanche ene ye be ko yen dwumadi a na eda okunti no se munyina mo behu a caption ana nchiro wa ye da to okunti ni se Abusuapanyin elbe mayen Awukugua abakwasem midi kan nra se bra ye du no ye afahye brim sa bi ya ko nem se nne na Awukugua afo hye won afahye ase na hu behia se okuapim ni babia ana se Ghana ni babia anampo Awukugua ni utumi hu se nti kura ye bi ohu empo kurowa Awukugua no si den na bai na efihi ehu hia papa ma okuapim ni biara ayo so hu nti ne Abusuapanyin aye krado se sa bakwasem oni yemba beche nti obi biara a orehwe yen no se na medi kan no na wa frɛ onua ogwa na ode be frɛ no se nso be hye ato wo na ofoforo nso ahye na busua no aye kese ohine Abusuapanyin edi mesere bisa okuapim amu ha ye kan okre towns na let me say Awukugua yin yin say Awukugua na ye the head ye be say yin hu ne say Awukugua ankasa ye din Awukugua kuro Awukugua no ne fapping ana say na share den kwan ben na Awukugua kura no fa so e bai yin din Awukugua ansa na ya ba afahye no yo ne ya edin Awukugua no ba ye se eye Awukugua na na ye frɛ ye na mum frɛ ye okretombo ye ni nipa ye ba asase so a edikan eye okrememha yen ni nipa edikan ba dina hano ye okreso okreni nyina no ye ti enha dina frɛ ye okreso okretombo
so Okofrobo na awuku ne bae no onipa omudi kan bae no na ofren ko ba ko awuku mo bo mo fo pa ndi oko ha okuku nam pi sabe no so na market bia ni area ha dodo an na ona de ko sana akoto enam ana so okugwa so ndi okum nam sa na wakata ana sa wako nam na odio esi kwanje o Johnson ha enti so bia etwomo isera wo bekọ asiji akoto no wa beto nam no na wato nam no wato nam no enti ye sa ma akoba se obi ko be bi na mo aha na market no ewo no ni pa no so ye friend na oku enti se obi akọ se me ko oku gba no so me ko oku gba so ye se oku no ni gba what's my say Awukugua no so na America ndi ni kwa Awukugua ndi ano ko yema okreso okretongo no ekwa ye no ye di kase ye deti na mo Awukugua no na ekwa ye ntem amma obia etumi e kase be kwa Awukugua no kwa Awukugua so kwa Awukugua okunu ye onipa din na gba na o share no na eto aso na ekwa ye Awukugua na se hano ko na kasa na egua na wo de shaase yo segwei eda so a eyi adwuma wo Awukugua ha segwa na sisi ai kase ewo kwanje that is why na media kwa inside ko na ko na segwa no wana media ba wana kuru shaase so na shaase wana na gwa no na ya ati ho no ye hu na ebibisa se sisi kuru no yenya Awukugua enam papa bi ofre no Awuku na nigwa afi ye ba ne den ni benya ahimi wa ha na elitwa ai ni se se ba ansa na ye ba ye na ye ba ye no ye hu na sa Awuku ni fi na be bia na ye ha na ye fi se na na Twafohene kan echere se akoko nti ye ba bia obe sha so na ye ko na obe sha ye ku fi gonja checkpoint sa asana ibidu ta na ibidu ta no na openyi die no efre no esa necessary how deep of money any ndi ya ko Twafohene ho no no ho no ko share no kana anya se mu ha share Twafohene sa fiso necessary ku nya ko ngwa ko de kwa na so metwa ko ngwa ade ama ndi Twafohene ni twa ko ngwa no ka se ko ngwa na metwa ama no wa lucky ko ngwa ni na sa akaba bibicha oduna ama sao esa na ye no nana esa bia asa because said you no try let you say asa di ye nana esa bia asa na ho ni fi ho asa na ba okay memu ha ye betra ha no let's just say send them the can no bia ni ha ye ne sha se bae ti ye bae no ye betra aha no na fi just say obia so isi brakan first brakan ya before that brakan ya asana afi efro betra nti no ye bae na obia ni honti ewuma wo ba na ye se wo kwata nanga okrono ye ku enu no enti ye kano okre ekuini ku ya okre
ekui nanga ndi eka no akre ekui na menum na sese de ya dɔɔso nti akɔyɛ nson ndi akwanjɛ ndi mintimi ne fɛ bibia sɛ wɔte ase ndi ɛze yɛayɛ kuu no nson akɔyɛ nson na fɛs ne de na eku anu ɔkre ekui di na wɔn nyinaa na wɔn head ɛne Awukugua House yi ebi a okeka nem say yi boyen na sisi yehu yabedu ha fitafo be si nkurakan ebeba ha moriba no na ebi say mo wo afahye dada ana say mo bedu ha yi na ano no de wo mi say yedu tafo no na wo mo ohum na wo mo di wo ma afahye ni ohum na yesu na ye wa afahye bi so na ye de ye fra no eba ni nyina ye the same like ohum na wo mo di eba no asese ne say afi no so a na asese ye nyina a ye ye okrefo no wo krasi bebia na ye kan we che ko mu say mi gwa usu mu go jiba that means the coffee ko di ho eba no anu ne ohum ye de ko fi ma wo mo di ni ohum ya so ya de ne eba mu gwa usu mu go jiba na eba no asese ne say ye ba bi hia na afisam nisam bibiara ewo abusuanu mu na se kuro no mu no ye nyina ka bo na ye siesie na ya pam eba no te se akwa bibi se se ade atete na wo pam ane be ba ane wo jiba je se ye be ye bibia se se niema achiachia efi sam ya ko pam bibia ane wo jiba gambom that's right ya ko kan ye ho abom ebia no bi wo nsem bi afisam ne ye fata bibia no ya ko kan nyina bom ya siesie na dia kan na nan mo edi kan e ba ya wo ye no mo etusa na wo mo ka mu a wo mo tumendu ha ya dia bo kai na nchiri man so eto bo no so so ye so akom so ya ma wo afishapa nana na okenyi eba afashaba unchi ma ma yen no hwɛ na adepa na you na eba alinti na man kurenu mu na mo dan no be ye ohum ni mu se eba no a na me se akongwa na na sa bia sa akongwa eso tafo na wo mo di ohum na wo di so what ase ndi ye ni wo nyina na wo mo bu mu kan ni wo che nyina the same thing na yeso ye no so the ye mo nyina di wo mo isa na akongwa ni nti na ye ohum no eba na mo ye turn into ye language na eba they say eba bobo esiesie na mpam bibia yefibia so ye yefu na ye nyina ya bo so what you say and you dey friend eba anu wo ba bibia ye yefu na pam ye mo ni fine okay observe you say bisa e so na okay afasha ohum afasha no se se October bia na ana se etumi dan bia edu October bia na etumi se santa class bia na October na ya ko na bi ebi so ho etumi ba early class se nya yi a abai si 18 so in October bia nti am bisa eno no man fast no bi na ye wo mfa no Kwabi ma do memu ha no nko pii na no ye di Awukudai ye kan the knife ye to so akron na ye butu adai na
aha ɛyɛ ohun no ɛnyɛ odwira mo bɛsɛ mi hu sɛ mo nso mo obi a mo kenkan na ebi so a afei mo nim sɛ mo bɛ butu adae a afei mo abue ana bibi saa sɛ bibi saa hɔ eyi ne adae toto nson ɛwɔ adae akosi dae toto ɛwɔtwe na bi nti last akosi dae twɛ mu ni ebe yi sɛ ebue akosi dae ebe yi okay nti mo ada ebutu no ɛyɛ for bosom baako 6 weeks ɛno nso yɛ 6 weeks maybe sɛ Awukugua sɛ na wodi kan sɛ mo na moyɛ first kuro a mo na mo ba ha no moyɛ mmira na mebisa mi sɛ yɛnwie asonafo anaa sɛ aduana anaa sɛ moyɛ ntɔn na Awukuguafo bɔ aduana na yɛn aduanafo esi ahemfo no yɛne aduana ɛna sona ɛyɛ mankara nti mankara no wɔ hɔ ɛna ɔhene nso wɔ hɔ yo ɔhene ne head ɛna mankara no nso di n'akyi sade hyefunu member kakra de hyefunu ne aduanafo no aduana no ne adehyefo a yɛsi hene ne yɛtu hene asono no second in command ɔhene second in command yɛ asoma ɛyɛ asoma ɛyɛ ne mankara na mankara no ne dwumadi no ne ɔhene ne dwumadi no nso bi nso biara ne yɛdi afe na sɛ nana bɛbɔ kora angrado ka ne ho mangrado no ɔno nso yɛsoa no sɛnea yɛsoa nana ɛwɔ apakan mu nti biribiara nana bɛyɛ no ɔno nana ne kuro ne ti ɛna mangrado nso yɛ kuro nana no nti biribiara anamɔ biara nana bɛtu no na mangrado nso ti na ɔboa no biribiara mu wɔn nyinaa ka mo esiesie biribiara ma biribiara yɛ na ɔpanyin ɛmu sɛ ɔhene kasa no na ɔma ɔyɛhyɛ twafo ɔka biribi sɛ adum ɔba asɛn adum aba ɛha ɛyɛ Awukugua no mowɔ sɛnea ɛte wɔ baabiara no mowɔ twafo na mowɔ bɛn mu mowɔ adum sɛnea ɛte wɔ baabiara no saa pɛpɛɛpɛ yɛwɔ borɔno a wɔyɛ akokɔ no ho adwuma ɛyɛ abɔɔde wɔn ɛna ɛyɛ akokɔ ho adwuma ɛyɛ dumfo bɛmfo wɔn ne abɔɔde de sɛ ɛbɛyɛ akokɔ no ho adwuma biara wɔ dan mu a wɔn na yɛfrɛ wɔn yɛtete sɛ yɛhwɛ nea wokae no a yɛgye tum pefee sɛ Awukugua na yɛ kuro di kan a ɛba a yɛpɛ sɛ ɔboa yɛ na yɛte biribi ase kakra ɛbaa ne dɛn na afei ahengua no ɛkɔdu nkurom yɛnim sɛ acting no mom na sesei no ɛwɔ ha nanso ha nso na ɛyɛ sɛ yɛ biribi a wɔ sɛ yɛtumi kyɛ na ɛyɛ yie a wotumi na yɛakyɛ ɛno no na nka sɛnea woka no saa na ɛteɛ na nka ha ɛne head sɛnea wobisa no na biribi nti ɛyɛ hwee sɛ nea memetee ne sɛ first no kafra education ade a ɛho hia paa education nti abere a na Awukugua baeɛ a na wɔyɛ mpanyinfo no na education nim papa adukurumfo bɛtɔ
yen na ma o be bi tena he enti se ba se na dodo wan so ana dodo wa the traditional as a one ko meeting e wo dodo wa ni so wo kwa na se Awukugua so e kwa education no come na papa na one na come to me access ni ade enti o ba se do baby no na fe your friend meeting na Awukugua enta anko na wo na bibi esi ye a wo ko si ya nem e wo hon da na Awukugua na da no so na wo be sa edema na me tafo I don't know come by enti na ga ye won na ga sese wo mo ye won ne he na sisi na abusua sisi no se na wo kan tete no na na education ni wo sisi so nu se sisi Awukugua anya bie se bie wo ye bibi se da chi bia no won sa be ka ma dia na se e be tisa na wo sama me mbem kakra da nesre hona kan nesre se yemfanto yento afasha you ya sha fashion ase ohene we work as me na miss we so am say na ya sha ase na me say afia fashion no we planning we member of the planning committee ana planning committee secretary na nti me begin say obetumi dey afam dwuma di a mba be di fi nne ni da bia nti a even wo di say dwuma no na you obetumi dey afam na amafo etumi say ampa planning committee yan so Kura edwuma no yensa na the chairperson na akomhima enti me jana na mo ne planning committee na mu nyina no ama yina official pavilion na isheshe ya ye kwa Amponsah ni say nyina nu COVID-19 ya pandemic ya across the world aba be fa baby enti no ye man panyin so e bon homo de say any kind of phone say ye be kom na ye di nkonim ni say enti executive powers are in Ashanisa and restriction arts on festivals in Tinino. Yes, we perceive this society. In Tinidi kind letters if you quite memo a crapim traditional council, Abba, yeah, not to boy Jangosi, a crapmadon thing in the Yakasoya acting president or a crapim traditional council, and such shall say, the Pakanfun answer, and such shall say, yeah, woman to see. President restriction art on festivals no yen so ahemfo say betumi win fight na ni nyina ya ka ho bi esi nyina ye hwe na ye boa omanpanyin na COVID-19 ya pam no kwakwa if you mind no listen ti programs bia ye be ya e be twedon e be ba a e nti no obi ho betwi obi na edo ha bebre no ya suspend this year answer na yenhwem say yakopon ya ade na se na sie covid ya pam na se na obi a your normal times na no obi adi afashion nti no letters no afa the whole grapem traditional council by bia council bia sa candidate yenso plan committee yensa kan here ni senti yenso yi di so sa pepepe nti no festival planning committee ya yen say amane na mamre die ene de yakokom himfi ina yeye ina ofi biawa la ewe Awukugua so bia so na mani a oye obi agunsa ewe mifi nti sa mane no ye beye na activities they say on Awukugua na bia ye crazy ne de keka ho ne tese programs e betwe don be mane ya suspend e bi to say ye already di program do okuma ye no at times kwa we are stampede to be a December in Adi. In terms of the how you into no maybe my chibia man in there. I quite yawdy as a handful. Walk I echo being soon. Being soon in a home in a area, Mamma Sia, Yadi Jack, Eba Krum. Now, a big Bessie Kuru and Some Indian shit to me, Eddie. Now,
kotu na kaso aso ka otumi kan de kaka ɛhɔ na yɛkɔ kotu na kaso ɛsɛ afunu adu ndi afunu du a yɛwɔ abebi a efifi saa na kaso no ndi yɛ nɛwɔ bɛba ɔkyɛ ɛna wɔn kɔbɔ kwan yi ɔkyɛ na wɔn kɔ akɔfo saa na kaso na wɔn kɔ akotu ndi abɛdura na abɛ kaso no na wɔn kɔ akotu wɔ hɔ ɛdɛ abɛma nana afisha saa bɛ no okotia kɔpɛ abɛ anase ɛyabe bɔmu wa yaba esi hɔ ɛwɔ abɛ baako a wɔn san ɛwɔ dɛbida ɛwɔ bɔmu hɔ abɛ na ne mɛ so ayi tu bɔmu ya ne wuma na foforɔ fifi ɛwɔ ɛhɔ a sɛ enyi na sɛ ebi tuma enyi na akɔyɛ sɛ wɔn so saa mɛ so na foforɔ so wa sɛ o twa kwan kɔ beebi a sɛ saa problem no etu na so na abɛ ɛwɔ bere a ɛpae na ne mɛ nkenso akɔba ne sɛ afi bi adu na mama kɔ a ɛbi nni hɔ da ɛnti saa da ɛma saa da afi biaa ɛmɛ no bɛso a yɛbɛkɔ na mɛ bɛso no hɔ afi yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛhwɛ bi sɛ na me toa so programs no ɛndɛ asafofoɔ ɛkɔ akɔbɔ kwan na ɛkyina ɛkɔ akɔ efia de ɛkɔ akɔ yɛ amambrɛ kɛse sɛnea nana abusuapanyin kaeɛ no na de kyia mɛmene da no mɛmene da paa nyinaa yɛbɛ observe atwɛn akɔsidae kɛseɛ no akɔsidae no so no yɛbɛkɔ na akɔhyɛ wɔ ahemfie na yɛakɔgugu nsa na nana ama kuro no nyinaa nso afihyia pa na de kyerɛ ne dwada nso ɛyɛ amambrɛ kɛseɛ paa yɛ no efi biara fiti ahomakye 4 o'clock akɔpem 9 o'clock deɛ wode sɛ ɔbaa 4 o'clock ahomakye a nti wobɛdu kunu ha no na obiara su biara ɛyɛ dwoda no na kyerɛ sɛ efi biara mu no sɛde nipa ɛwɔ mu efi biara mu nti no yɛn a sɛde yɛte ase no so no yesu de kae wɔn a ɛfiri mu ɛsiane sɛ akɔwɔte ase akɛ ne wɔ mu nyinaa na ɛdi afahyɛ no nti na no nso ɛyɛ amambrɛ kɛseɛ paa a yɛyɛ ɛno dwoda no yesu ɛnde kɔpem ɛne beresie mmerɛ mu na membisa yi kakra yɛnim sɛ ɛfa osu yare no ananka da bia yɛnim sɛ wɔkuda na yɛ na ha no de nti na ɛkɔyɛ dwoda yɛnso yɛhyehyɛeɛ no no ɛno ne yɛbɛtɔɔyɛ sɛ ɛdwoada yesu ɛde kae wɔ mu a afiri na ne brada yɛsi nkonnwa abusua biara nsɛm biara wɔ abusua mu no waka sɛ bi a me kura matu kwan makɔhyia ababaawa bi maasɛ ne pɛ mene ne te bi kwa mu no yɛ me papa ba na wonim nso meyinim afe no nso yɛabɛyɛ sɛ mesɛ wɔ mede wokɔ me kurom yɛnkɔ na yɛnkɔdi ohum afahyɛ ɛyɛfa Awukugua me so me fi Awukugua saa ɛfi bɛ mu me de me maame sɛ me papa nti mo ba bɛhyia mu no bɔhɛ abranteɛ na ababaawa bi na ɛdi w'akyi papa me nipa me ne te ababaawa abra ɔdi ne sɛn papa di ne sɛn ababaawa papa ni wɔahwe yɛ mpa na kyɛ sɛ papa no ɔtɔ ne bra aba sɛ yɛka saa nsɛm wɔ nyinaa ne ɔba a ɔne agya ɛnkasa ɛna a ɔne ba ɛnkasa ne nyinaa no yɛpempam ne na ba bɛsi ɛba no so yɛpempam wɔ nyinaa sisi fie obi o n'obi ankasa bia no sisi saa de no nyinaa Tuesday no afei na ne kyɛn kuada fufuo edidie amambrɛ fufuo kɛseɛ pa kurom ha bia tim dwan wa wɔn dwan so no akokɔ a no wakum ɛsɛ no kun aboa ne mogya ɛbɛsɔfo no ɔlɛ sɛ obi a wondi meat kwa do ɔbɛ no ho kwan wondi fish kroma no yɛ wɔ wɔn fie anasɛ kro obi a nana nso kro na so bi hyia wɔ ahemfie na yɛn nso so yɛakɔ dwan no ɛwɔ ahemfie to nso hyɛ wa nso akɔhwɛ obi so fie na ɛkɔ so nso ɛwɔ hɔ nti ɛyɛ didie kɛseɛ a yɛn nyinaa obiara ebedidi obi atumi kɔ obi afie eko didi wɔ hɔ a obi tumi twa aduane ɛbɛn nso nyinaa na otumi twa wo deɛ yɛn nso ebi tuma aba bi koraa for sure ahemfie ebi hyɛ wɔ ahemfie ɛyɛ didie kɛseɛ paa nti ne ya wɔda
nso na sɛ yɛn nso yɛ didi a na ɛwɔ sɛ yɛsɛ ɔpanyin dware wie a na nsu asa nti no yɛkɔ yɛwura nso nkyɛn na yɛde yɛwura ade nso akɔma no anadwo da siw ɛne amanneɛ ɛne amammerɛ kwan sɛ hɔ no na ne busuapanyin kuta ne dwan a kurowura ɛde esi no so bɛn twafo adum yɛn a yɛbɛn kurowura no yɛkɔ akɔyɛ yɛ amanneɛ anadwo da siw na de kyie fiada na akɔmfofoɔ nso a akɔmfo a ɛwɔ Awukugua ha nyinaa nso di agro papa wɔkɔm bue kwan mu nkatete na nke bɛbɔ gu asatide na wɔn kɔm sɛ bidwa bɔ no yɛbɛkɔ so a biribi a ɛbɛpem biara no akɔmfoɔ no abosom si a wɔn ka wɔn sisi ntokuro biara ansa na mɛmɛ da no sɛ kuro a bɛkɔ soro a wakɔ soro na de kyi ne kɔsi da yɛbɛda yɛwɔ Nyankopɔn no ase sɛ wama afe akɔ aba bɛto yɛn afie so anka yɛn Kwabi yi a anka amammerɛ wei nyinaa akyi no anka ne Monday Tuesday Wednesday kɔ no anka programs bi bo yɛbɛhyehyɛ program bi a football gala we but afi yɛ restricting nneɛma Can show has it half a mood in Musumi saba pɛpɛ na so na wabugo su yi sɛ na wɔtwe nti na wɔtwe bi sa aka na enu na den na busuapanyin bɛbɛ mu hɔ na aga no na wɔtwe na ɔno abɔbɔdi awufo a afi na wɔtwe no ɛkɔ no awufo a wɔn awu a yɛyɛ wɔn ayie obu a obu a yɛnyina so yɛ na yie obu a owu yɛ kɔ yɛ amfa na ama nti wɔn a yɛsi wɔn a yɛayɛ wɔn ayie no na wɔtwe ɛkɔ na wɔtwe mmienu ɛkɔ no afei obi a bi sate ɛyɛ ne funu obi a bi sate ayɛ ne yie ɛtuatua mu saa di before a yɛbɛwie ɛyɛ nyinaa yɛ no ɛsɛ sɛ ɛnyɛ 1 month yɛyi funu nyinaa baako dɛbi ɛhɔ no deɛ ɛyɛ yawdie wɔn a ewu a wɔn hyɛ fridge ɛne wɔn a ewu so a yɛba bɛyɛ wɔn ayie wɔn ebi nipa no wie no wawu wɔ ha ndi wɔsi yɛ wɔn ho ɛsɛ wɔbɛbɔ mpanyinfo amanyɛ na amammerɛ wɔ hɔ no ɛnu ayɛ ama nti yɛn no na tuatua mu saa nti na yɛ yɛn dɛm nanso yɛyɛ ne nyinaa da fo ebi obi funu ɛhyɛ fridge ɔmpɛ sɛ obi yi no afra dodo nyinaa de so nti ɔbɛtwɛn na wɔn a ɔde wɔn de abu no wɔn ayi wɔn de after that no na ɔno nso ahyɛ no ne date ɔno nso yi ne deɛ ɔyɛ ne deɛ na nkoa sɛ obi apɛ ne ɔhene wodi me wɔ so ya ana sɛ nhyehyɛ no asi yɛ nhyehyɛ no asi ne tɛ sɛ yɛhwɛ a ɛyɛ 2 weeks sɛ yie no 2 weeks nso bɛka wɔn na ɛyɛ 1 month yɛte sɛ ana yɛate sɛ afahyɛ no mu no wobobɔ so no na mehwɛ sɛ nka wobɛka no a but nantinti bibisa hwɛ sɛ ɛka saa 2 weeks no mu sɛ nsu bi a ɛyɛ a ɛbɛdu afei no na ayo na afahyɛ no mu no da baako bi wɔ hɔ a mokɔ hɔ kɔyɛ amane a numanim na no nsu no piefie asase no ase a obiara hu bi sɛ nti sɛ ɛbɛnya ho ayi kakra ɛda yɛkɔ akɔfa ogu mu no saa da no na ɛyɛ saa amammerɛ nti na ɛnɛ wɔn kɔ akɔbɔ kwan ɔsena afra deɛ ne kɔfa hu ɔsena na ndadifo ɛyɛ a yɛ ɛfrɛ wɔn sɛ ndadifo a yɛ nana wɔn a ɛbɔ mpa yɛ ɛde ma nana no ɔkyena na wɔn bɛkɔ akɔfa ogu mu ɛkɔ na wɔn yɛ saa yɛyɛ nfi ɛwɔ mu hɔ nsu na ɛwɔ din nsu no wɔ din ebi tumi ho ɛno ne nsuo de nsuo a trafbɔɔ din okay mɛboa na na busuapanyin kakra yɛ de nsu hɔ na yɛkɔfa ohun no ba na sɛ wɔwɔ ka ayɛ ɛnɛ ne yɛ tɛnɛ ne ba okay ayɛ ɛna wobi sɛ yi nkyɛn bi sɛ bɛyɛ ayɛ berem ho asɛm na ɛno no yɛ ɛndeɛ yɛyɛ yɛn deɛ wie a asa na wɔn nso akɔ saa abosom mu
ɛno so ɛwɔ bush saa akɔ yɛ nti nsu no nsu no di na de ayɛ no bosom ayɛ bosom kɛseɛ wɔ kurom a borɔno baako ɛwɔ kurom yɛfrɛ no akyamede wɔn bosom no nti ɛyɛ abusua foforɔ bi na ɛyɛ wɔn amane a wɔn wɔyɛ yes bani nyinaa no ɛyɛ owurade ɛyɛ borɔno ahorow nson a Awukugua na borɔno baako mu bosom ne saa bosom nti afe no so a wɔn so kɔ hɔ akɔyɛ wɔ amammerɛ te sɛ nneɛma ɔkɔbɔ kɔyɛ wɔn akɔbɔ wɔn deɛ ɛm sɛ ayɛ Sunday abɛyɛ bibi saa abɛyɛ sɛ nɛ so wɔn nso bɔkɔ akɔbɔ wɔn deɛ na wɔn nso akɔyɛ saa amammerɛ no bi so ɛwɔ hɔ nso bio na so ɛyɛ kuro baako mu ara na obiara borɔno biara amammerɛ wɔ n'amammerɛ na wɔn nso wɔn amammerɛ no nti ɛno saa no ɛyɛ nsu a meyɛ ka ho asɛm ɛwɔ nsunsuanso bi wɔ ohumu no afahyɛ no anaasɛ sɛ wɔn anyɛ no a anaasɛ wɔkɔ na ɛkɔba no sɛ nsu no amba ɛni hɔ da sɛ ma ɛni hɔ da sɛ wɔn bɛkɔ akɔyɛ amammerɛ a nsuo no ma ɛte saa ne yɛhu biribi saa o sɛ yɛka sɛ baabiara ne kristosom no ɛyɛ sɛ ɛno nti wɔho kristosom no nti obi a ɔpɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ no wo sɛ mekɔ a na ɛhyɛ sɛ mesom bosom so wɔho na mpanyimfo a ɛyɛ wɔn de a wɔn so ɛsɛ sɛ wɔn de wɔn yɛ saa amammerɛ no de wɔn kɔ kɔyɛ ɛma ne wɔn hwehwɛ no so ɛba sese kɔ a yɛkɔ ade ɛkɔyɛ saa amammerɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ohu nanso osusu sɛ sɛ ɔkɔ hɔ a ɛkyɛ sɛ ɔkɔ abosomfi sɛ ɔte aseɛ ɛno nti na ɛyɛ a wohu nneɛma pii saa na ɛte na ɛwɔ hɔ na biribi saa no yɛn sɛnkyerɛfo no ɛyɛ ne yɛpɛ sanka biribi saa no yɛbɛba na yɛbɛ but ɛnyɛ biribiara na yɛnim sɛ ɛyɛ a wɔma kwan ma nti konya bisa wɔ sɛ ɛkɔ no deɛ yɛdeɛ koraa yɛyi baabi wɔ hɔ koraa nante ɛkɔ hɔ ɔho wei a wɔm kɔi nti ɛhɔ no a wɔmkɔ hɔ no deɛ mentumi nka sɛ wɔmbɛtumi abue kwan ma obiara akɔ anaasɛ wɔn mpanyimfoɔ no nko ara sɛ wɔte aseɛ ndeɛ ade sɛ yɛne wɔ mu adi akasa ho sɛ nti ɔhene wele ɛdi nsa wo na wobobɔ so a but menim sɛ me na m'adwan nkɔ hɔ sɛ woka nso a ɛha biribi te sɛ wɔnhyia wɔ ha meka wɔnhyia na meka sɛ ɛbɛdu anwummerɛ bi na sum bɛduru na obiara mpie ɛsiane dwuma bi a ahemfo no na panyin ɛno no bɛsi yawoda yo nnɛ na wɔtwe yes nnɛ na wɔtwe pɛɛpɛ na yɛkɔ mu afi yɛkɔ akɔyɛ amane kɛseɛ wɔ hɔ ɛno na na abusuapanyin okuta ne nneɛma na wɔafrɛ baamu Twafohene na yɛwura nkɔmmɔ afi ɛhɔ no deɛ fitii nɔnkron na ɛkubie adaɛ ɛkubie kodwa ɛkɔpɛgya nkonnwa na yɛakɔma nkɔmmɔ afi saa da no wopie bɛyɛ sɛ 1 o'clock de a ɛndeɛ biribi si a yɛ obi ne kuma bi yɛkɔyɛ amammerɛ yɛkɔ kɔmmɔafi nso deɛ yɛmfa nni a wɔyɛnkɔ no kwa ɛna nana ka no sɛ bɔbɔdwuma no ɛde yɛmba nti saa berɛ no deɛ ɛmmerɛ no so koraa yɛtumi bɔ dawuro sɛ ɛmmerɛ no aso obiara nso ne bɛmu obiara mpie ɛkyɛ sɛ yɛkɔ kɔmmɔafi ɛtaa si ɛnɛ yi no sɛna medi kankan no yɛfa nneɛma bi sɛ kristosum nti nneɛma bi nhyɛda na bere bɛso sɛ ɛwɔ sɛ mpanyin tumi kɔyɛ wɔn amane biara kɔda na mpanyin kɔyɛ na afei bohu na nipa bi ɛha sɛ ɛtumi si saa na ɛba no saa nso a mpanyinfo no action bɛ na ayɛ ɛhɔ no yɛnta nya saa challenges no mɔ ɛwɔ ha sɛ saa da no a yɛbɛyɛ amammerɛ no na ntease ayɛ adwuma a obi bɛfɔ so asɛ ɔbɛhwɛ nea yɛreyɛ anaa yɛkɔ akɔyɛ sɛ ɛwɔ fie hɔ ɛhɔ deɛ
na me fi ha me yo ho ebia braso se mo di sa adwuma me so me fi se me fi ha na me twam sa be me nim okay se papa na sa se unnim na wo yo ho a se eya abonten no na ye no e wo mmre a ye fa abonten doko aponda be se 3 times after that no ko she ko this a one shia samre no dia ba ye fie do wo shia dia ende na minti no kan no this samre de ye shia kora ansa na ye media on na me say Awukugua no ye kan history no say ya mbo establishment no how many in fin Awukugua buy e betu menya bibisa say in fin say bia obi be say bia crowway 800 years more than Awukugua. Awukugua 400 years and some Confirmation. Awukugua 400 years and some confirmation. 1640. No, no, so be 400 years. So confirmation one thing me. You can't Awukugua one thing, but I'm a film. I didn't unfia. This is an interview. This and I'm saying, you know, and then internet once so claim say o hona ko fa no chifi na nya ha no fi na so yenso yenim say ye mo fra yen school ayekwa ni achese nyina achire say Awukugua ha ya na ko fa no chifi enya ne ho asema be fam ni de na opanyi wa ha yi na so ha yi me say yen hwe na say asimbi yen ka say ye mo kware say e ha no ko fa no chifi me ni say ne ho aka di nyina so e wa ha so bia ka se ko fa no kin fi kurum ha no to ko fa no kin aha anu fi if you kura ayo ko fa no kin fi e wo ho se ya no ka se ni fi bi na aba na nka ko fa no kin ni pa bo afro yi na de si kwanje ha ko ku baby a who say Obo Bida say na DBC. That's right. Obo financing Obo a oka butu so ayo oware Obo no neda ho. Na ga ba no si. Wo say ye ban bisa e wo bi afa. Na ban no e wona sa ban bisi. Na che kakra e from ka sie bi boy. Anka obi nka nche wo say abani ni. Mpa bo no ode fo abani sei no. Sam nyina opto na ba ko ni ti ana na ko wi na ma ke sa na ko abanso ni sa ni ba ana okufanochi wo ma wo e wa ha akofanochi ya wo no ha nje bibisa ne se okufanochi ho ba kwasem na akoye adandan ebisi na wo yentafo ebisi ohoto no osu hu okwani bi ne ye wote say abofra bi su osu bi hu na obi ya no koya obu se no wo fa no bai nsante ne wonya wo obi su se wo no na eja de ano na oba no kura bodua na enti emu de wen na ye no kware ya ye ni mo se no kware ni se ano che no ye nkasa bi asiche ano akofano to ni na me che wa se ya wo no ha na ye be wo no kuta sa bodu na wo ka ana ni ba ji awo no kan se ne papa no de ano papa na ne yere awo ano che no e fre no ano etu ya wo akwadaa na okuta bodu ano ana wo ka chense ano chi no chense ano hwe ewo chiripom ano chi
This I not share. She would do a good time about them. So they say, I'm not she. She knows there's a share. And the boy, I'm not she. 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 No, I said, she said, no. Nti bodua ne de eno ne bodua obi bodua ano na okura ya odi ye wonders nyina sa bodua no ndi so bi ga se ko fa no tin fi ya no fi e no se fi se water for mi se e fi no wo bodua so so okum ha bodua no odi ye wonders nyina leba so gbo ayi wo yi ho bodua na wo kan mimi nim se na na yete no ofi ha no kwa sentimem nse akwemu ansa na okwa sentimem se no karesa wansan yamba nachi ana osan bai di bodua no ode koya nti anaso jawe bodua no oja ba ko na ye tu ode ba ko koye nyamete no ndi e ho no the same bodua na ni oja ha no anosin no oja ni no kra nyina wo ha no koyo odu ho no so na ba ko ano no wonder say so bi nim aha ati eti na ba ko ha na ba ko so ata ye wo no no de na ba ko no de kita but before we call essence no na ba ko emi odu essence no kita ba ko na ba ko so nti ani ho anochi na sifo ha say say wan me James wan wo ne mami anase ne papa wo no won asefo say sai fie no ifie na ye wo no no say ifie no fo no ne sa anochi asefo so what na me na say e kwa na chi kura wo busa wo ba ko bi o ga o fa ko yo me mra ho kakra na me bisa Abusuana na namachi ofine fe wo mo impaired bro no honom na namachi ya wo no to ye nti no nena menu bia ene nature ano na wo mo ye impaired for wo ya impaired for also e fa krom ha no abusua ba ka wo krom ha so no nti no na namachi protam no ho no so no ono so enya hoho amosomai se ahobo bi eba n'enchen nti mo nko hia no ewo nsuo bi mu asa nsuo no eda ho sisi a ye fan asene nti ye wo asene fo ewo ha ye wo asene hene ewo krum ha after say ye wo na no sanso enya ahoho se on so mo ba de sra no on ko ye no osoma e don ko ya pa onya ahoho to no mu ya wo kona wo betena o ma so nti wo ye asenefo sa asenefo wo mo okun asisi ya nti ye wasene hene e okun ahoho a na no chi enya wo mo ebeka impaired abusua no mu eno no ono na ahoho wo mo ye songo ona ofa so bai kra no songo se nsuo no e wo ho sisi ya nsuo na ye ko fa ahoho na wo mu ya wo ye do mu ba fie ye ya amani ye bo mu atrase nsuo da ho sisi ya unye ni za chi bia sai ho de mu ko abusua no a o do mu bako na makọ ebe go hwe na sa ahoho na wo ba no na nipa bi afa na say wo de aye ko fa no chi story say won na wo ko fa no wo sa na sisi ya se no mo ke say ko fa no chi wo nsuo ho no yo ko fa no chi no ko fa na mo sa ko no na ko ho no I'm not sure myself what no we be ba two so on bibia di bibia ba ko be no yes nto ma se entina emsi jama won adan na wo so ye ntafo ni entina wo say yen no ku ya pemfa na say Awukugua no ye history no ye nyamre na ye kani na ya show me ye to sa ko is there a ritual fashi ye feel kwa no chin so hu se ma ne so o ntitiru papa o dwumedi afashi ni nyina no ana won de won ka ho wo mo nyina sai so ni nyina ka
Anyone say anyone. Yɛne wɔ mu nyinaa ɛfie hɔ ɔmo yɛ ɔmo amanneɛ ɔmo yɛ amanneɛ ɔmo yɛ ma kurowura amanneɛ bi ɔbɛyɛ wɔ anɔkye fie biara no ɔmo yɛ ma kurowura nti ɔmo nyinaa no ɛka kuro no ho a fashion so ɔmo wɔ road to pray ɛwɔ fie hɔ a ɔmo nso ɔmo yɛ a ɛboa kuro ɔmo anyɛ a ɛde sunsuanso bi ɛba kuro so ɔmo nsa ɛyɛ bibiara yɛne fie wɔ ankasa kwan so no bosom ɛwɔ fie hɔ ɛfɛ no amoa nti anɔkye ɛwɔ anɔkye kɔpɔ na bosom wɔ fie ɛwɔ hɔ dada bosom wɔ hɔ nti ɔmo gu wɔn sa ɛyɛ bibiara nti kuro efie hɔ yɛ fie bi a Nyankopɔn kyerɛ fie hɔ Nyankopɔn kyerɛ fie hɔ paa nti no anɔkye bɛka ho na sɛ na nhyia no ayɛ mɔɔ ɔmo yɛ efie bi a ɔmo yɛ ihabamba ɔmo tete ihaban yɛ nduro bibia nti anɔkye bɛka ho na sɛ na agye nsɛm koraa saa na hɔ no kurom ha nti no wɔn ase no ɛyɛ asɛmfoɔ no sɛbsɛb yi yɛn kasa obi yɛ sɛbsɛb yɛn kasa ɔmo yɛ ahɔhoɔ ɔmo kan yɛ ɔmo gyina na mebisa sɛ kurom ha no ankasa no mo wɔ akyiwade sɛ bibi wɔ hɔ a mbiba kuro yi mu kyi metete sɛ wo si na ɔfɔno kyi baa no sane bibi nti no tua kuro no bibi nim sɛ nokware sɛ mo wɔ akyiwade bi mba kurom ha titiriw no ne abɛsi nkɔfi bi mu ana nwura kuro yi mu koraa ɔtumi fa no mba kuro no mu koraa na anɔte fi hɔ deɛ ɛne akɔ ne ne kankan nanso before a ɛmma anɔte fi obiara wotumi nya abɛgye sɛ ɔfa kuro yi mu abɔnten da sɛ wowɔ bi wɔ po mu baabi na woyɛ ne de a na sɛ paa wode abɛyɛ bɛba kuro mu adeɛ na ne nam nso yɛ ne nam na wokusa wonam de a na ɔma ne bɛsi bi sɛ wokuta abɛkyɛ nam na ade a wokyi de na mesɛ sɛ ɛyɛ kuro ɛyɛ sɛ nnipa no nyinaa na ɛsi a wɔm nnie o wote na mɛka no so anɔkye fie wɔgye wɔm nni abɛhyie ne kuro ne kuromafo no de ebinom di ana bɛ so bɔyɛ oh yes te sɛ na Abusuapanyin ɛka no anɔkye nti sɛ apɔnkye sɛ ɔno nso wohwɛ ne nea na wɔyɛ na mepɛ wei monyɛ wei sɛ sɛ yɛwo no no apɔnkye ɛbɛfa hɔ na akora no yeraeɛ anɔkye ɔyeraeɛ yɛhwehwɛ na yɛhu no wɔma no dam saa ɛna wɔnkɔ bisaeɛ na ɔbosom ka kyerɛ m sɛ kuro no akoraa no ɛmpɛ saa aboa no a obi twam ɛyɛ apɔnkye ɛyɛ abɛrɛkyi na abɛrɛkyi wɔ kurom ha paa nti hɔ apɛ sɛ saa adeɛ no a ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛn sɛ anɔkye wɔ hɔ yɛawo no na sɛ mpɔnkye ba bɛtwam na sɛ ɔbɛyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ yɛbra mpɔnkye ne yɛbra sɛ yɛmpɛ sɛ yɛdi obiara bɛnyɛ mpɔnkye ɛwɔ kurom ha biom anaasɛ ɔde apɔnkye mpo ɛbɛwura kuro yi mu daabi sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ebia wode no yɛ nkwa wode no wura kum apɛ na wotwa ne ti that day na sɛ woyɛ asoɔden wotumi fa no matam ɛfie ha na abɛkyi no asu bia sɛ abɛkyi wɔ fie sɛ kuro bi mu na sɛ woyɛ kum awedeɛ ne ɛno a sɛ wɔnyɛn mpɔnkye ɛwɔ kurom ha deɛ wɔm da mpo bɛwu ne nso waka bibi foforɔ yɛnte da sɛ wɔwɔ no aberɛkyi bi anaa apɔnkye bi bɛtwitwa mu na ɔyeraeɛ yɛnte da nti ɛnea waka nti mepɛ sɛ mɛkɔ na bakɔsi no saa abakɔsi no ankasa fie hɔ nti yɛbɛkɔ fie hɔ na sesei no ɛm sɛ yɛbi a yɛadu no mpanyin aberɛ ansa na yɛbɛkɔ no mɛhyɛ aseɛ fi Abusuapanyin nso sesei afahyɛ no bere naa naaso no sɛ ɔmanfo nyinaa nso ɛhwɛ yɛn ebi a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ obi biara a onim sɛ afe aso no ɔpɛ sɛ ɔba fie afei nso yɛnim saa bere a yɛwɔ mu no wobɛka sɛ yɛn normal times COVID-19 abɛɛ no ahoboaboa bi yɛ sɛ ɔdasani biara yɛ ansa na waba ne biribi biara a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ ɔma yɛn sesei no wɔhwɛ yo kakra mpɛ sɛ meka kyerɛ na Awukugwaman nyinaa ne sɛ afei ɛyɛ afopa na obiara na sɛnea abaa no nso abɔ ne ho mmɔden paa
waboa COVID-19 yegu so epam no asem tia ne se obiya ye aware se hye da ho a ye de e contem sa yare no ye ni so na ye se ye bi anije achi na yakofa owu se di na ya suspend bibia se asake ye bibia wo na mo ye mo mba se afufure baba no na ye nyina ti ase a dia wo mo se ye di no ele di you bia fa to kwase ani o sitie wo ba na e wo ha ye no enu a na wo so ba ye bo she da ho no di so na ye mo mba se afoda se na ye nyina so ye ti ase de bia se ye di no ele di krando atendas na anacha fun but once we do so when say on our beka last na wakoye secretary ama planning committee say ore kana episode dey use be count say provisions ben na mameki for nipa ahoko a eba be fakru yi bra yitwa ohumi yi ohumi mu fa COVID-19 provisions ben na for security wise no so bambo ben na nipa eba no wo mo ma we shim bi say wo ba bia mo ni police for akasa wo baba bo ho ban se na wo dey atu akwem na ni ohun se wo ba na sumbi na won asan so akono asumbi yo ni am da se senia afibia no ye no Awukugua ohun afahye ye chance fefe na ewin fefe ye nya problem bia da e wo Awukugua ohun afahye na planning committee ya tro akoma district police commander say edukrom say impo no yenye activities bia no wamba patrol crew no mo wamba ko up and down ahwe say social distancing no ye do ye adwuma protocols no ye nyina no ye observe kama crew no anything no at the town for wo opese wo ba na obey your market say joy industries kasapreko crowd beer na natachi no bia no botunya ba na oba umisi plan committee so ebe mo be na wa set o table na so your market kama ye de niam nyina gwa pon so impo nyanya activities kura no eno mpo so enche se kono emu njinja kono le jinja pa ntino ye de afia fashi ye de ashe drinking spot operators no ensa se won so no won ton money ama won your market na won observe say social distancing e be yeduma ewo kwan no street no so any drinking spot no se na be ya ye be wie no yensan so enkofa ya ri bia nso emba ko ni mu bi ni plan committee no mi na si kunya ya kasa ediye atuni on so ma je plan committee asem so atuni se won be no betumi bia se yankofa ya ri bia emba ohimu na mesra de se de kakra nso se krura sabe no pese kono acting the campaign ni fanyene awon sase bebre the best investors se won mra nsase bebre wo ho won ba krura be won sase and then nanado na ban 1D 1F yehia so mo beba na se yenya tomato factory bi kwampo ha ebe bo company bi omo susu se won be establish e wo Okre region mu a ebe ye ya nkanka Awukugua ha nsase wo ho won ba krura obi hia won na won nsase afini apelitu Okre district chief executive honorable Daniel Kenneth dodo na first manado ese won so akwakoye DC won so be sense bebre na be fam so na won so atwe investors ni bi enso aba Awukugua kuro mu na ne a so mo ye na ma embeburu ebe nye adwuma enso no won aye na ne kanka ene yewura konfanoche aha yetima e tourist attraction bi gina Okre district na so na won benya IGF nso a IGF internal limited fund nso a egina konfanoche ne tourist attraction so e betumi akreti ne niama bebre na yowa na kongwa no transfer ne kuku ana osa munsu ni nyina no ofi ho oware ni nyina ho se district no eboa yen ni ye trotro letters we koma Ghana Tourist Board
ɛbɛboa na kɔpanochi museum bibia ne yɛsi na just nso anya IGF nso mo de around district nti na made sɛ de a mede to aban ni nso no na aha na mmere bɛma yɛn kwan ma dwumadi nnɛ yɛde asi sɛ na mede kankan no me a mede dwumadi no ho kyea me no din a wobɛtumi de afrɛ me ne Nana Ayɛ na afei so Abusuapanyin Okofrobo Amponsah aduana Abusuapanyin pa ɛwɔ Awukugua oni afei so Nana Twafohene a ne din ne